Chelsea for dropping interest no latest I picking no oboda nito bra me WhatsApp room yes na me hu dia ko say Chelsea drop your interest in Tyler Adams Salifu Larry Adam my brother Salifu mamento ka after the show Salifu me person me tonka after the show afa Timin Isaac Osai Apia Samuel Stephen Osu Che Peter Wababe Jasubi Parakin Abranten Dennis County of Osu Peter. Hey, Scanty of Osu Peter, my brother. Good afternoon to you. Nana Kwesibu Biansa, Ushabi, Emrantene Bammo, Obiamra, where also Ushabi, Emrantene Bammo, Obiamra, where also Shaye, Efiakra, Police Headquarters, Iman, Low Noise. Ima low noise also Efiakra Greater Accra Regional Police Headquarters and watch every thank you munyina momraso ni ense dwuade na se badane momma me kwan na menyi mabo for the celebrate me ba me den sem na ma wa no breaks yentum de kamfie ni nchemu maka chosa Akoma FM aye 4 years old abusia Akoma FM adimfie nai nyame adoma Friday 18th of August 2023 Friday 18th of August 2023 anopa 10 o'clock sharp I want the forecourt of Akoma FM yanima ya obaba nyina ya birthday mo ni celebrate Akoma at 4 anya some kitokra ye to nsa dia fro bibia samo makai ho na nioma nkoye abusia panye sami a champo becha sika na mpacho obi bedi sika mamenka sami let me put it very well somebody will win money today just dial star 439 hash star 439 hash only on MTN me pacho ubos media general platforms na biaba ebiaba select option 6 Akoma FM o select about 5 cities at least when this sika kura no 200 Ghana cedis one so bet me adi and to join here and so abra on phone no dial star 439 hash star 439 hash unya dial per select number 6 Akoma FM on so bet sika ya me don some adi eja wo mame ntubrika enwamu I was Star College of Communications on himself Star College of Communications I accredited by Commission for Technical, Vocational and Educational Training, CT form Ajomatum, and no, and American for the Master Star College of Communications, and Nanuya, Yepe Media School of the Year. Our Ghana, Adana Ghana, and the Yepe Media School of the Year, Star College of Communications, one more, and more as the best media school. And so our Ghana, Mame Ankayo. So, our Star College of Communications are diploma in journalism and media studies. About diploma in communication studies, diploma in information technology, one na other courses. It be a program hosting, newscasting, TV and radio presentation, about sports journalism, video analysis, about radio DJing, media theology, specifically designed for posters, unicef video analysis, TV nanim, nafe, adia Sky Sports, the BT Sports, also to be a beer, or true, na di jana, which nema, what do I chemo Star College of Communications, na Star College, Asman Fund to him, Namenkayo, Sir SHS graduates, JHS graduates, Mutimi Ababi, Sansora matured applicants, what in 25 Aqua, Utimi Star College of Communications, I'm a Nyoma Koye answer at the mount. After Mamenkayo, so I say, would you only certificate to beer? Opasa, Wayan Sancho Juma, Furniture Star College of Communications, Adiaba Kuntia. SO Star College, number 1, or see Uye School now, Opayo National Service, I'm a Ghana buying, and so Chauka, Samson Star College of Communications. Now we are, opportunity, sir, student loan trust, one switch pay, and to students of Star College, Monso, more qualified, sir Ghana buying loan or the students of tertiary institutions, Monso switch pay. Our mouse certificate, university, so we are beer, I recognize it, and 2% ufi diploma, now got your degree, certificate, Star College, what to me at the call, Mame Enfant Tuja, Sabbat attachment, and it's young Pajuma, Dietano, and Dianimo Epebimao, and after all hostel facilities, and to be kind, school work, Kumase, Tamaso, or Frezo 548 70 10 0548 70 10 0548 70 10 and a 0504 10 20 19 0504 10 20 19 me patro adiano I Star College of Communications and I make come for Adiama War. Mame Anka said Josent Fashion House and the Papa Fie
Josent Fashion House mpabwa papa fie odi wani chem ewo Josenta oko na fe wakoto ntare pa wakoto mpabwa papa ema de nkwadaa de empanyi de ewo ni nyina ne se odi wani be chemo ewo Josent Fashion House mame kan fofoma se Josent de obomodena dro ma so ewa ebia na wo ye bema upe suit ato suit no upe design pen upe color pen na dodo se ana mo pe ena twam se be wedding makoto material mo bi so mpama obekọ no Friday na ho Saturday wa fe obefre na unya no wedding no se Sunday animguasia ba ye koto wo Josent eye papa ayo original by Italian shoes papa bia okwa ebi ho sanso na ebia na ope foot na foot no wo ope Nike ope Adidas Balenciaga empabo bia Porsche bia original ones no ni nyina wo Josent Fashion House furniture mo ne kopiam ewo Kumase Sirimo open shop right no oba Josent no an dad eya djuma bako bomodia so bepawram sanso na tubrika na mfrio ekokopiam okejetia ona hello fe edi hwani mu entu kwa dum so a enkane top man building so nyina eye Josent Fashion House emano mumra mometom casual wear modina wear office dresses church dresses open wedding dresses ebi ho ninia ba odia bra obetom ma hill papa open crazy jeans ni ade kala bia wo piano ebi o Josent Fashion House 0244 252240 0244 252240 no afraid Josent Fashion House nana enso akwa didwa amanioma akoye adiama me de mani chemo ewo born to be ewona motos original Genesis purpose ayimfie aye born to be ewona motos entie nyina ye ntubrikae ne mfie ne nchemo ewo born to be ewona motos me pacho channel so se born ewo commercial sofitam ehon kwa na branches ne wo memo bi mfoso kwa entane wa chenchira memo bi emu kumasia Abraham unim born to be ewona motos okano efi America Korea na se Japan ene baye okano Toyota nasa Lexus Hyundai nasa Honda okane ya Kia Nissan furniture mo ewo born to be ewona motos ope hop and ato say complete hop and Sakura hop ope engine seat stabilizer bar suspension bars ope den ebia now ten linkage and ope ebe remo now ope absorbers ato obe be born to be ewona motos mayanka from say water tank air conditioner condenser wo pa ni nyina no ebi born to be ewona motos ope prox ope core ope brake bank papa and born to be ewona motos original Genesis purpose ayimfie commercial sofitam and abemo director born friend was 0244 86 59 94 0244 86 59 94 abramako adi asedama abofo no ye no mame nkomra entemso mi ram awamane enti flight 879 is about to be airborne entero welcome on board. This is your captain Richard Champo, you can call me Richardo Suarez Pepe uram ewo engine room wa yes man say DJ China on board a branch did na now one also on board what the can't say some Samia Champo general captain of the crew what the can wakasada enti ramu mumma me abranche ni did name of Santo Junior e brought transfer center no e hyasie me ram e name the Santo Junior na fe me nsem nyina enso adiama uram e FC Barcelona de chenie abranche ni den e de name of Santo Junior so obesa ba bossa ana o mabiem no akwakwa bibia ho de chenie se FC Barcelona won panyifo no me che directors and the club president Juan Laporta wo nyina gitum se name ba ebeboa in fact omone name adi nkomo womone finish havi omone name senior enso hia adia no ba bi omadi nkomo kodru en se name ne ba enkomo ma no 12 million euros a year a branch na tiri peso no pam ni nyina ne se name epeso bebo 1 year edema basa owia na for Daniel Chemo e the MLS and no me catch Los Angeles FC and for Los Angeles Galaxy womo nyina ni abre so mba for name no enti we adiaba nemom Javier Hernandez na so den Javi said be one play a branch name o yero name ba bia no destabilize the dressing room now we the free up me come in Daniel Levy and me piam on a share ni nyina ne say
Tottenham Hotspur wɔn ane club a ne din nso ade Bayern Munich adi nkɔmɔ akɔkyerɛ Daniel Levy na so din brutal abusuatie mesia na anɔpa yi na ɛsɛ nka bɛɛ 7:05 aberante ne din nso ade Hurricane efi Heathrow Airport ɛde n'ani kyɛ mu ɛkɔkɔ piam awɔ ma a ne din ade Germany na ɔkɔ a na yɛ Munich to be precise ɛna nkɔwura no ɛkɔ ɛno ɛna Daniel Levy yɛsɛ ɔfa phone ɛna ɔka kyɛ aberante sɛ twɛn na abusua nim sɛ ɔka kyɛ nso ɔntwɛn no na Daniel Levy ɛsan renegotiate sika no Daniel Levy sɛ okay 100 million na mo sɛ bɔde ba no 100 million euros no yɛpɛ sɛ motua 70% upfront ansa na 30 no yɛasprɛde ade ama mo abra mɔde ka di nkɔma ti adeɛ no sɛ wie o enti aberante kɔkɔɛ medicals anɔpa yi na nkɔma yɛ presentation ɔkyena amana bɔ game no bia na Daniel Levy afra no enti no aduru airport ne ɛsɛ aberante ne Hurricane na busuani baako afie ɛnso ɛbɛn airport no enti hɔ a ɛna hari ɛda n'ani ɛna ɔkɔ fie so ɔkɔ akɔtwɛn na afei nneɛma atutɔ mu a watumi asan so ɛde n'ani akyɛ mu airport na wakɔ akɔpia mu meba Moises Caicedo na Moises Caicedo no mɛkyɛ kakra ɛsiane sɛ the stories no ɛyɛ mmɔ enti DJ China obama me Moises Caicedo ne pictures ne yɛ mmɔ but mɛba deɛ ɔhyɛ Liverpool atare no aha wode amamwei yes aberante de de Moises Caicedo abusuapanyi yiwasum na tie ne yɛ paa Moises Caicedo ɛne ɔno akwa no ha adwen wafa tetefo sei ɛne wafa Liverpool fo aka kyɛm sɛ ha meyɛ sorry Liverpool me mama Chelsea me word in fact ɔse asat May last year ɛne ɔne Chelsea 14 nkɔmmɔ ɛne ɔma ɔmo ne word so ɔno ɔbɛbɔ ade ama club a ne din ɛnso ɛde Chelsea enti ɔnyɛ obi a ɔma word na afei ɔkɔ akyire na wakɔka asɛm foforɔ ɛnyɛ ade ɔbɛɛ saa deɛ no enti aberante ne din ade Moises Caicedo aka kyɛ Liverpool fo sɛ yes mode sika akɔ ama me mekra Brighton fo agye atom na mmom me aberante a medin ade Moises Caicedo no menhyɛ da ɛnyɛ convince sɛ meba bɛsi akan anso ade ama mo a wɔyɛ ɛkakra firi hɔ paa mede wo nsɛm ade ato dwa abusua ma yɛnkɔ ne yɛnwuram ɛwɔ ɛnora anadwo ɛnsɛm asiyɛ wonim sɛ ɛnora mebɛka kyɛw sɛ club a ne din nso ade Liverpool wɔnom ɛkɔkɔyɛ enquiries anɔpa no ɛkɔbusa sɛ na Moises Caicedo ne wo nsɛm ɛte sɛn ɛna club a yɛfrɛ mo Brighton aka kyɛm sɛ yɛdeɛ ɛyɛ player yɛtɔn enti wopɔ no so bɛtɔ a yɛni problem yɛbɛtɔn pɔ no ade ama wo ɛna ɔm sɛ okay ɛne yɛyɛ aba enti Liverpool kɔe no abusua anadwo na Liverpool for twɛn ɛhɔ na Liverpool receive mail na saa mail no ma memfa nto dwa sɛ Liverpool anya bi Chelsea anya bi club and did Brighton ɛna Sunday saa mail no ɛna mo ka kyɛ two teams no so mama obi a up to ɛnra about 12 midnight a wo a wode sika kɛseɛ bɛba no wona mbɛgye wo deɛ na abusua tie ɛnra na akɔɛ sɛ yɛyɛ ɔhye no mɛma sɛi wɔasi matua sɛi ɛnti Liverpool fo atɛ din no ɔmo twɛn ɔfa Chelsea de bɛkɔ Chelsea nso tem din ɛna no mo twɛn ɔfa Liverpool de bɛkɔ ɛhɔ a ɛna Chelsea fo ɛsɛ okay yɛdeɛ yɛdi ka ba mo sɛ 100 million yɛde aba nkɔfo sɛ dabi yɛka sɛ more than 100 million ɛhɔ na quickly Liverpool fo ɛde a bid of 110 million pounds on the euros a ɛyɛ 127 million euros ɛnso ɛkɔyɛ ɛyɛ British record transfer fee oba England kromo a yɛn top player ɛwɔ league ne mu yɛ ɛsom saa bɔ no da okɔ Liverpool ɔma so yɛ a wɔnom ɛnti sika 110 million pounds yɛ 127 million euros and top players ada wode wɔne kyɛm ɛwɔ Ecuador aberante no kurom ɔfiri no Ecuadorian player ɛne atɔ no aduro saa sika no enti record deɛ aberante de Moises Caicedo na ɔyɛ bi enti abusua ɛberɛ Chelsea de 100 ɛkɔyɛ ɛna Liverpool de 110 ɛna afei ɛberɛ no soyɛ no ɛna Brighton fo so okay time ne ɛsɛ teɛ no aso enti aberante no ne din ɛde Moises Caicedo no yɛgye Liverpool deɛ no enti Liverpool ɛnkɔ ahead ɛna boy no ɛnkɔdi nkɔmmɔ ɛhɔ a ɛna Liverpool fo ɛfrɛ the agent of Moises Caicedo ɛna ɔmo sɛ hwɛ yɛkɔ yɛwɔ London dada na Chelsea fo no yɛma ɔmo yɛ word enti deɛ munya abotrɛ enti ɔmo communicate back to Chelsea ɛna Chelsea for frɛ Brighton sɛ hɛ yɛne mo ɛbɛdi nkɔmmɔ mo bɔ yɛ price mo sɛ 100 yɛde aba ɔmo sɛ dabi yɛka sɛ more than 100 million pounds enti no sɛ mobɛtɔ a momiɛnte mo nkane yɛdeɛ for now yɛgye saa sika a ɛfi club and dede Liverpool bae no ɛne abusua Brian Facebook page no so ɛkyɛ fɔ mo mmra Akoma 87.9 FM ɛno anadwo
ɛbɔ bɛyɛ 12 ɛkɔbɔ 1 am ɛkɔ 2 na abusua kɔ internet no so a abrante ne Moises Caicedo ɛne ahyɛ ne Liverpool shirt yi na Liverpool shirt no fata boy ne brutal na sɛ abrante ebia Liverpool wie ɛhɔ na Chelsea ɛka kyɛ ɔmo mpanyinfoɔ sɛ mo bia ɛnhwɛ akɔm ɛma ne tiri mpo na abusua let me give you what Chelsea did ɛntade a Chelsea yɛ nie onim sɛ Liverpool ɔmo aka kyɛ boy no so ɔmo ma no £120,000 a week. £120,000 a week. ɛhɔ na Chelsea for yɛ fast na ɔmo sɛ yɛn yɛbɛtuma ma £200,000 a week near the bonuses account ɛbɛtuma ra sɛ akɔdu £250,000 a week umpawei ɔpagyen ɛhɔ na Moises Caicedo aka kyɛ ne club Brighton sɛ hwɛ mo gye mo sika mo yɛ okay me nso bɛgye me sika ɛsɛ mo yɛ okay ɛnti Liverpool fɔ no yɛ a mo nso bɛgye ɔmo sika no ɔmo nso bɛtua 120 na ama me Chelsea fɔ no akasa in the region of close to bɛyɛ £250,000 ɛnti me Chelsea ɛna mɛbɔ ɛnti abusua yɛ sɛ ɔde a ɛboa Chelsea ɛma deal no ɛsan bɛdi Chelsea asoɛyɛ ɛne the fact that abrante ne din ɛde Moises Caicedo no Chelsea for yɛ fast ɛkɔ increase sika a wɔnom ɛpɛ sɛ wɔnom abrante no na saa sika na ɔmo kaeɛ ɛma abrante na so ti sɛ kim ɛna ɔmo sɛ daabi ɛne adeɛ no de akɔ no ɛsɛ boy no kɔ ɛti Moises Caicedo as we speak Chelsea for egyina brane Chelsea for ɛsɛ deɛ ɔmo ayɛ magye sɛ ɔmo fa boy no a ɛno ɛne deɛ free up a ɛna Brighton ɛkyɛ ɔmo baabi Brighton ɛtwɛn sɛ ebi a Chelsea de 110 ɛbɛba ebi a Chelsea de 115 ɛbɛba na ɔmo aba bɛfa Brighton sɛ boy no aka kyɛ ɔmo sɛ hɔ ɛna wɔbɛkɔ mame nwura mu in a related story mepa kyɛ ɔmo abrante de Tyler Adams wɔne Moises Caicedo fa ɔmo to page no so ma me na abusua mesi asɛm wɔ ha adwene wonim sɛ Liverpool supporters no bebrebe enya premature ejaculation ɛne ani gye ɔmo bɛgye yɛ ɛna Chelsea fo no bi Ralph ka wɔm so masa kwa no wonya Romeo Lavia ɛne Tyler Adams a ɔmo bɛtuma yɛ adwuma no neat ade ama wo enti Chelsea fo no ahyɛ aseɛ na ɔmo abɛmabu na mmom ɔmo mpɛsɛ bɛ nso bɛmabu nti ɔmo so ɔmo bɛnya boys ndi ayɛ adwuma na Liverpool fo no so yɛ gagae Liverpool fo so yɛ nie na ɛnura club eyi so word bia no pɛ yɛ abusua tie club so hɛ Liverpool team na wey ɛyɛ a newborn ɛyɛ reborn rejuvenated Liverpool side nti ɔmo mfimfini hɔ no unya Moises Caicedo ɔbɛka Dominic Soboslai no afa Alexis McAllister ɛde aka ho a wawie wɔn mfimfini hɔ sɛ na Chelsea fo ɛbɛha adwen enti abrante de Tyler Adams deɛ metie ne sɛ Chelsea wɔn anepa no ɔmo ayɛ medicals awi abusua ɛno Tyler Adams ayɛ medicals apase ne mom Chelsea for aka kyerɛ sɛ oh hold on because yɛsɛ ne £20 million no yɛ ɔmo kɔtua no na Chelsea anadwen so the 100 ɛkɔtɔ abrante de din ɛde Moises Caicedo no ɔde saa 20 no atɔ Tyler Adams sɛsɛ agye sɛ Chelsea ɛde more than £100 million kɔ enti ɔmo hwɛ 20 ne sɛ ebia wɔn de ka ho ɛde akɔ akɔpia mu ɛnso ɛde ama Brighton a wɔyɛ ɛde free up a mede ho nsɛm nyina no ɛde ɛto dwa ɛnso ɛde ama wɔ yɛnkɔ yɛnim menya stories no mmɔ ɛnso ɛmfama wo na menim sɛ DJ China ɔwɔ Jimmy Carragher ne tweet na ɛnka de to so ma me mese Liverpool from the rough wɔn gye ɔmani papa Jimmy Carragher ne kasa wɔ se ha 110. It's a big price for Caicedo, but Liverpool had to pay big as the club knew they were desperate. And so Omanya Jatum so my boy no quarantino or Mafano. I'm a legends to a dia and no a back free up by young Koyanin, Messia Namama more stories, and Timmy Ramo, DJ China, Family Ramo, our killing in Papelo Tin, Naraf, and also giddy, and now some Katoa PH4. Omo ultras no omo gina babia Mbappe gina abusua enwa papa sa PSG ultras yi wo ma di nemani wo ma di Messi ani Messi kwa de trufe bom kacha so omo mposo Messi jesi omo jesi ribiem na nkankofo chema by now ade akele Mbappe aye ya na no pai abusua letter ye ne akobo so PSG factual emotional letter ade akoma branch a ne din ade kele Mbappe se Mbappe uko free a academy nkora no esi pam bebrebe uko free a staff for mu ya adwuma e wo PH ha esi yi bebredi na fe ye tonton players ye club no standard ababa form letter no koya akwan so oni problem ne problem an so sign contract or person respect the contract no obawie no okọ enti asaka che Madrid for kwaso he omunya mo ma nya de obekọ ba bia obawie na nkofo so no mane mobia ye be de besie
ɛno ɛna busapanyi urama sɛsi amene wo kasɛi wode w'ani kyerɛm ɛwɔ Paris Saint-Germain wɔn ultras na tie the president of Paris Saint-Germain collective ultras of Paris ɔsi between Luis Enrique's desire to play Mbappe and Mbappe's desire to play, I think everyone is able to find a common ground. Na mo player no team no mo na mo ya ultras mo maka bibi o mo so o mo hwe coach no person oboboy no ball no so person obobo it there is something common as a ball no obo enti nkofo ni jama bia Mbappe gina yes club no disappointed our mo ultras no mo so mo kwakwa Kylian Mbappe lo team and so actually ya me dia no ade amount DJ China me pato mi remo our Juventus now for the first time Ralph Juve for enemy captain sa captain no enye Italian and China for to me thank you very much odwani chemo Juventus onim say since 1963 wamo enemy captain onye Italian da into shoma ubehu Omar Sivori wano eye Italian ubehu Ernesto Castano oye Italian Sandro Salvador oye Italian Peter Anastasi oye Italian ubehu Joseph Firino wano eye Italian chese otwamua o ba onima Roberto Baggio Gianluca Vialli Antonio Conte Alessandro Del Piero Gianluigi Buffon ubenya Leonardo Bonucci omakwa Danilo the Brazilian entabusapani yamfantucha so we first time since 1963 ya Juve for enemy captain onye Italian ya the Sassuolo adiamao ya kwa yanim mamimramo Manchester United makacho sa branchena ni didi Mason Greenwood no Raf ononso ne won tone down unim se Mason Greenwood Man U for afa special coach adiamano ya all training point den Mason Greenwood training na ni nyina ne se Mason Greenwood ni trainer oya no omo hwe sanka branchena betwa for fitness no for fitness obetimi apa no ababobie China unhu anu ahwehwe mame emse manfo ba kona ma na de tia ne se wode wani kyerema Ralph Manchester United ladies ama ya mo Manchester United omo se yemfa ntudwa se Manchester for respecte ma sa boy no only right se play otimi asort ma ese odene ba so omra me bobo enso enfama mo etiwe de free opa wo mo bo fu brutal na sa branch na Man U for hwe ekwan ba so ade na back na kwada na besia kan ababo no bono se Manchester United man no yesi omo bofu se sa club and did Manchester United omo ti ase ama branch de did Mason Greenwood eba so omo bola na so omo respect ma etiwe female fans of Manchester United yes China me pacho statement na kasaba enti biade mo edem na photo page na so informative for wo hwe na hwe statement ni ma wo mo se ha ena omo female fans of Manchester United wamo demande sa branch no kwaro yenyini famfri team num omo se Man U for me out no mo official announcement so ma pam Mason Greenwood and the free team num bema utimi asoto ma bema utimi sabi edinsem hunu ade kira ma de den na wo wasaba be Manchester United anyway the free opa DJ China at the statement nyina at the two page so and at the mami thank you very much yanko yanim ya more stories at the amount ugusu tie Akoma 87.9 FM makacho so betimi akoyem Facebook page so esa se dwumadi aye di nyina ewoyem Facebook page so enti hia yem Facebook page so ni anya adwuma no China mamia branch anasa Real Madrid one squad nyame aduma kina wo mo de kobo Atletico Bilbao enso game no enti akina La Liga na esase na nemom akina nyame aduma Real Madrid ajakono enti club and din at the Real Madrid one first 11 anasa on squad wo mo de ko game no enso enie Madrid squad wo mo de ko game ni a branch de din at Andre Lunin one account Canizares account and a Fran. These are the three goalkeepers. Nice and rough. Ushamotu say yes. Madrid here goalkeeper papa. Some of the three goalkeepers are. Wamodi omusha season asi waya. Yase Andre Lunin. A branch and the Canizares. Ebiani dininti. Oya dia kakati se Santiago Canizares ya minim. No obiani muno. And a Fran. Uko defenders are Madrid. A branch Fran say Dani Avajar. And Tamilitao. Abba. Alaba, Wamusanso Ed Nacho, Odrizola, Lucas Vasquez, Fran Garcia, and a Rudiger, Oko midfielders now. I want your quality, don't wash Papa, Jude Bellingham, Luka Modric, Toni Kroos, Eduardo Camavinga,
ɔmo Valverde ɛna Aurelien Tchouameni ɛna attackers no Madrid ɛwɔ Vinicius Junior, Rodrigo de Goes, wɔnom ɛwɔ Joselu ɛna aberante ne din ɛde Brahim Diaz a wɔyɛ ɛyɛ Real Madrid wɔn players no mede wo nsɛm ɛde ato dwa ɛnso ɛde ama wɔ na yɛnkɔ Madrid goalkeeper bɛn ɛna ɛba ɛsiane sɛ Real Madrid wɔn goalkeeper yɛ ne din ɛnso ɛde Thibaut Nicolas Makoto a wakɔ akɔpra Thibaut Courtois pra no abusua nya nimanim yɛ asɛm ɔbɛtena fie akyɛ between 7 and 8 months ɛna aberante no bɛtena fie enti Real Madrid fɔ akɔ Sevilla Yasin Bonu na Yasin Bonu mesɛ dɛ na mede ne picture wei paeɛ ɛkyɛfo moma yɛn Facebook page no so Akoma 87.9 FM mode moma yɛn Facebook page no so Raf okay sa match wei abusua panyi okay sa match wei wode hɔ ne din wei ɛyɛ World Cup na game no ɛyɛ between Portugal ɛne ɔma yɛ ne din Morocco ɛne Ronaldo hwiri na wapem na akwana kye no ɔmo bɔ no wayi na ɔmo de Goncalo Ramos at a point na Portugal ɛbɔ 5 strikers wɔma ntimi anhyɛ goal Yasin Bonu wɔn na gye man of the match enti no makɔfa saa picture wei no na sɛ Yasin Bonu ɛna ɛba abɛbɛpia mu ɛnso abɛsi akadeɛ ma Real Madrid a wei ɛne deɛ firi ɔba ɛne wo nsɛm ɛde ɛma wɔ mpakyɛ China ma me saa picture wei na ɛtiɛfoɔ ma yɛn Facebook page no so ɛno na meka kyerɛ wo sɛ wokɔpia mu wɔ England a na discussions akɔ so ɛne sɛ Alan Shearer record a ɔno ayɛ ɛnso ɛwɔ Premier League no mu no ɔmpɛ sɛ aberante de Harry Kane ɛbɛbreki enti na nɔpa yi monhwɛ de yie paa wode ɛbra yɛn Facebook page no so Akoma 87.9 FM yɛsɛ Alan Shearer te here sɛ afei deɛ tɔde amagiska no ɔnkɔ no ɛna abusua hwɛ Alan Shearer wɔno ɔkɔkɔ yɛ artwork bi aso ɔyɛ pilot yɛ a wɔgyina plane ho ɛne wabie ɛna ɔsɛ Harry Kane bɛtena sɛ na memfa nkɔ because Harry Kane kɔ a ne record ne yɛ intact because nanka Harry Kane ahyɛ 213 goals in the Premier League owura wɔyɛ 260 enti ɔbɛtumi akye no woyi Harry Kane a wɔbia ma record no biem enti papa ndede Alan Shearer ɛna ɔkɔyɛ saa tweet wei ɔsɛ come on Harry it's time to go enti bɛtena sɛ na memfa nkɔ Germany na kɔbɔ no hɔ na me record no ɛnyɛ intact a wɔyɛ so ɛyɛ deɛ firi hɔ paa yɛde wo nsɛm ɛde ato twa yɛnkɔ yɛnim monhyɛ wɔ Facebook page no so yɛwɔ more exclusive stories a yɛde ɛbrɛ wɔ ɛnti DJ China mame aberante a yɛfrɛ sɛ Hugo Ilori wode wɔne kyɛm ɛwɔ Tottenham Hotspur a na ɔyɛ captain na ɔsan so ɛdam adema Tottenham Hotspur a ɛnya asɛm ketewa koraa sɛ me ne wo kasa deɛ Hugo Lloris ɔma wofa no ɛde ama Real Madrid yɛsɛ Real Madrid fɔ ɛnhyɛ da ɛnyɛ interested in the deal enti ebia na aberante no ɛkɔ Lazio na wakɔ akɔsi akan ɛnso ɛde ama Lazio a ɛyɛ kakra firi hɔ paa yɛde wo nsɛm ɛde ɛto dwa mame aberante ne de Shemeti aberante wei wɔno yɛwo no ɛnso ɛwɔ North Africa hɔ ɔkɔpiem wɔ Portugal wɔnaturalise de ama Portugal Youssef Shemeti ɛna mewuram ɛwɔ nasoɛyɛ medical bɛka kyɛw dadadadada sɛ Sporting CP wɔnom ɛne Everton adi nkɔmmɔ aberante Youssef Shemeti wasane a 4-year deal ɛde ama club and din ɛnso ɛde Everton ɛyɛ 18 million euros ɛne sika exchange hands ɛma aberante nso ɛkɔ a yɛde wo nsɛm nyina no ɛde ɛma wɔ yɛnkɔ yɛnim mame Louis Enrique wɔyɛ coach ɛde ma club and din ɛnso ɛde Paris Saint-Germain Louis Enrique wakasa kakra ɛnsɛntwerɛfoɔ ɛkɔkɔbusa no wonim sɛ PG ɛba bɛbɔ game deɛ ɛdɛ ɛnsɛntwerɛfoɔ wɔnom ɛkɔɔyɛ ɛne rough questions ne nyinaa ɛyɛ about Kylian Mbappé Lotin Neymar dos Santos Junior Marco Verratti ɛne ade ɛna ɔmkɔbusa Louis Enrique sɛ Louis Enrique wobɛtumi akɔmfɛme ɛde ama yɛn sɛ nyame adom a weekend French League A game a mobɔ no Mbappé bɛwɔ bi ɛna ɔse hwɛ ɔyɛ sorry to say sɛ Kylian Mbappé he's not even called up for camp enti ebia yɛfrɛ 25 players yakɔ camp a Kylian Mbappé Lotin anya part of saa players no abusua nɛ mɛwɔ exclusive video every PH1 training yakɔ tete ɔkɔtɔ video bi yɛ mede ɛma wɔ wodeɛ stay tuned on Akoma 87.9 FM Facebook page yɛde deɛ ka nyina no ɛnso ɛde ɛbrɛw owura no anwieyɛ Luis Enrique ɔkasa about aberante a yɛfrɛ sɛ Mbappé ɛna sɛ dwɔmfa busa no sɛ Marco Verratti ɛne Neymar wɔn nso asɛm te sɛn ɛna wɔse hwɛ ɔnyɛ coach a wɔno ɔtaa bɛtena press conference public na wɔbɛka ne players asɛm bia wɔ hɔ bia no players ne yɛ aware nti ɔse 2 players no ɛyɛ Neymar ɛne Marco Verratti ɔmo yɛ aware
of decisions and mpanyinfoɔ na mmom yɛnsɛ dwɔfoɔ deɛ yɛmfa yɛni ananhwɛ enti yɛde yɛni hwɛ a yɛbɛn deɛ bɛkɔ akɔsie wei kakra firi hɔ paa ɛne ho nsɛm ɛde ato dwa mepaakyɛw ma me aberanteɛ de din ɛde Hurricane Edwards ne yɛmfa nto dwa sɛ yɛkasɛi abusua Hurricane sɛ wɔnuru Germany a na ɛsɛ aka kakra bi ne wasi fam sɛ deɛ deal no ɛyɛ complete enti Hurricane ɛkɔ akɔpia mu na ɔkɔbɔ bɔɔl no ɛde ama Bayern Munich wɔn mpɔ bɔkɔ no Bayernfoɔ anɔpa no ɛberɛ a na wɔwura no pɛ so ɔyɛ changes ɛwɔ deal no mu no mekyerɛ Daniel Levy ɛnka Bayernfoɔ bu ɛyɛ afo kakra na mmom bibia akɔ yie medicals ɛyɛ booked ɔkɔduru ntam abusua ɔbɛyɛ medicals ɔpaase medicals na official announcement ɛnso ɛbɛba na ɔmohwɛ sɛ nkɔm bɛtuma register no before 5 p.m. so ɔmotumi register no before 5 p.m. a ɛkyerɛ game no aberankyɛ no bɛbɔ owura ne din de Thomas Tuchel akɔmfɛme sɛ aberankyɛ no nya ɔbɛbɔ enti ɔno so sɛ aberankyɛ no yɛ available nko adeɛ a ɔde ne bɛbɔ monjɔ ne yɛ wɔ Facebook ne yɛnwura mu mame Jurgen Klopp no owura wei ɛna abusua bɛkae a in 2015-2016 season ɛberɛ Manchester United under Jose Mourinho akɔtɔ Paul Abili Pogba for 89 million pounds ɛno kɔ na euros mpakyɛ mo mfa nkyɛ me ɛna owura no baabɔ nti na ɔse hwɛ ɛdeɛ tantan ne ɛyɛ bɔɔ saa no na ɔno Jurgen Klopp da football abɛkɔkɔdu baabi a agye sɛ wode 100 million ɛtɔ player no ɔbɛgya akɔpa adwuma foforɔ ayɛ enti ɛnɛ Jurgen Klopp ɛbɔ a press conference ɔtena ase a ɛna nsɛnkyɛwfoɔ no sɛ owura okae sɛ in 2016 ɛberɛ Manchester United ɛkɔfa Paul Abili Pogba for 89 million wobɛka sɛ hwɛ ɛyɛ nsamfo sɛ team baako sɛ sɛ sika no ɛde top player na wodaa bɛte sɛ football no ɛduru baabi a gyesɛ top player 100 million wobɛgyae yɛsɛ mo club de 110 ɛkɔ ɛna club se an sɛbesɛbe kwasea na nsesa no adwene nti ɔno Jurgen Klopp ɔnyɛ kwasea nti wasesa no adwene na ɔyɛ sorry ɔsɛ adeɛ no deɛ ɔnye nni sɛ ka football no aduru hɔ but aduru hɔ nti sɛ woanyɛ bia ɛnkɔfoɔ bɛkɔ agya wo ɛnti Klopp akyerɛ mu a ɔyɛ sorry paa saa asɛm no ɔkae no but adeɛ no akɔkɔduru hɔ sɛ saa na akɔakɔyɛ ma menka ɔse honestly everything has changed. Do I like it? No. But did I realize I was wrong? Yes, definitely. That's the way it goes. As a Jurgen Klopp chema, some no akade fa Man U ho, akade fa Jose ho, akade fa transfers of top players abodeno. Also sorry. Yam fanchano, baby adruno, diakwa no, eson swutimi ye into musu eguswa, one eye biaway, and it free opa, no something at the atuta, China mame Adama Traore na fe mu amujira Facebook page na so monse dwumade no fama me pacho se ujira page na so a share the page for me wo de wa ujira so bia share dwumade no enso afama me sese ye akwa yanim na mawuram e wo Fulham enti we ya Adama Traore na me ya sure say Adama Traore uboni dia de nkofo de carry pa baby oil na aya de sense no Adama Traore o ye free agent na ya kasai Fulham for one alusu 2 wingers and to Fulham alusu 2 wingers one pebiasem and on a Fulham for Etibrika akɔ Adama Traore ne nkyɛn so am akɔ fa branche aba matisa talks no koye papa ya enya sam ketwa China ma me Thomas Tuchel wo page no so ne enya dwuma kakra join us on our Facebook page Akoma 87.9 FM na mo nhwa owura nanim unsa sedia ejane furum pa odi amomra page ne so na mo ma hwe owura ne dide Thomas Tuchel unsa sedia ejane furum ene wasresre ni nyina ne se owura no ensanchofo busa no ahead of that game one more weekend ena ensanchofo busa so owura na yate se owuram enso awo Bayana abrante dide Hurricane eba ene was oh some transfers mo ensanchofo muni mu cheme ena mo se da bi ye pese wo sa branch no mowie oba ede na mpanyifo aka cheo ena say he can't say anything nemom omukuso omo ya adwuma so omo the top level players enso baba roma we kaka free oba eno sam ade atudwa enso de ma na chefo yanko yanim kakra na menya adwuma we Mauricio Pochettino Chelsea coach ene yakobusa no about a branch here no did Moises Caicedo ena say oh me da bia me ka chance ntwofo mo UK se player onye me player de mentimi anka no wasem enti Moises Caicedo asema mo ka no me ka bia enya ye de ma nya ye ane sa branch no aya player and so the Brighton nemom Chelsea eguso a lot of solutions na solutions omo pano aya dania wo mo aba fine and so the season asase me pa cha mo ma me Kudus Mohammed and so our page so ni anya dwuma we Ayas one coach yani ding at the staging
wakasa me pacho Rafiji aya score chiri staging o se ai omo de omo ne Brighton afani agreement dada na Branche no se onko it has a agreement and progress on the side of the player and the club but the china aya's game omo bono or available for selection et Kudus Mohammed no nyame adma china one ade be ginam amanabo na nioma koye ade amano me pacho nsem pia beto dwa se coach ndidi Mauricio Pochettino wakacha Kepa Arrizabalaga so yeah boy no Mauricio Pochettino say hi and for mutimi ade amano ya papa okay samusi bakacha in private make some in public ni ahwe ose yemfa ntodwa etwe pacho Pochettino asebni ose Sanchez and Kepa obia nim say omo fight for number 1 spot nemom as we speak Kepa ahead of a Branche the thing and the Sanchez and to ose Kepa ahead of Sanchez and tinya dia one wo betweka in fact and we betodwa say coach na ka Kepa so be second goalkeeper to Sanchez and upon the bufu ya no asenko bakono coach ni chirema onka sa asem no eti sansem na nenam edwom yantutugu baby we e free over on our Facebook page mami already thing and the Angie Postecoglou and Angie Postecoglou one and a coach and so adima Toriamos person Bobo Kono and Kofo Rawe Daniel Levy permanent tam and to Postecoglou Diamete and so run on your happy in fact or catch a Torian penny for Senator Damunim say Mobato Hurricane and a mountain in tam Amian Fagene Yantimanya Diabe and to run on your happy ya on your happy no and penny for catches on board a solid team o make sure so be rato for them o run chema ai obetimi aka sa Branche de Hurricane de se sia yaka say a Branche ay gona we free o mutim no mo ya okwa we e de free oba me no some atutwa DJ China minim so benya we mamia we ay Brighton omo transfers in the last few years na Rafa Nyasam ketwa Brighton transfers in the last few years yankwa yanim yankwa ya de me pacho a Branche de Moises Caicedo 110 million pounds. Mark Kukiera 62 million pounds. McAllister 55. Bissouma 35. Leandro Trossard 27. Sanchez 25. Jamben 13. Nemapi 12. Okaboma 389 million pounds. Anisika and Kofono Wamanya our transfers him. In fact, what the Chelsea coaches Lizzie Karamachiri Kawa, Nina Bakwadi Mupa, ya anya some ketwa, don't some at Emma war, young Kwayanim, Yanya Ketwabi and Fanfrio, Namamin Fantuta, Sunday, Sabrancha the day, and so the Moises Caicedo, Niduna Anya Bama, Abjapanite, Obabe, the 6th most expensive player, and so our Sassiso, the 6th most expensive player, our Sassiso, number 1, I kill it, a Brancha the day, Nema Dos Santos Junior, PG Atono. 222 million euros. Odwari chama number 2. Killing in Papel Otin 180 million euros. And I'm tono Felipe Coutinho Korea 135. Bassa Atono Dembele 135. Bassa Atono Jean Felix Atletico Madrid 127. And after Branche de Moises Caicedo 126.96. And to the chair and he said, do you know when you just hear the shakima Nasa Branche no or Bob the most expensive player where she can free over a brand called Ubenya Fred Afarotoso Yamo Bosses Fred says Yamano Casadia Fred and so Aurum ya on the friend of Bache and so ye 15 million euros and it's a car Manchester United for one of edge now Branche Inter Milan Omoto second choice goalkeeper Brakoma 87.9 FM on Facebook Inter Milan Omo second choice goalkeeper Wama Parontoma goalkeeper did Emil Udaro were joining from Clubber the day at Sampdoria one also Abba na deba kwa Raf aya ni pangwa and it's a Branche did Victor James Ocean the contract ebewu 2025 run on in the Germany Trimo Dimbruta Aurelio Dularantes a conventional Branche no so I extended the contract no extend there next season on Jara Manako na into a kwako extended could you extend the way ubo so run on in the Germano or a different person me pacho chana me picture way na Raf and now me catch say EPL coaches na conference omo you worried omo adela na how mo no ebe how mo more me pacho mo join you on Facebook page na so dey chenie yes mo join you on Facebook page na so dey chenie Raf odu wani chemu anso awo Saudi Arabia omo transfer window no na say close by the 7th of September omo so mo you got 20th of September and to omo transfer deadline no
window no akɔ September 20th of Japan eti oh na bia ye league no kubo so maba no ma destabilize you player no ma ba fare ko mame Javier Tebes enso kasa owura we de wono na president edema la liga no abusia Javier Tebes ye mfa ntodwa sehwe wode wani echem a o see two countries and say football transfers no and you see ahemfo and also obi anim say Saudi Arabia hwe de mo mudi kan kwa set transfers no England to see EPF no almost set transfers no what average player bia ya de 100 million pounds atona no yama show almost set transfers also the upper ko La Liga no top player at na La Liga mu na ne bono so a o ya exceptional player e bi ko wa je Ballon d'Or da na when the player one season pono ma shine na sika na trusa also almost set transfers mame Lucas Paqueta ni enfant twa se Lucas Paqueta no raf adena I the Man City for no okay sika de obi na Lucas Paqueta the ababeto twa Manchester City at 101 million euros akọ ama West Ham about 101 West Ham for some budget 110 million euros which is 95 million pounds na branch ko bisa bani aka next year the contract no the buyout clause in fact from January about 85 million pounds and the City at the 88 akon from so money City is okay but 90+5 from so money almost 95 million pounds cash entre pacho the adana ayano no monto merika monfo mani nchem awe Facebook page no so esanse wo ba ensem ni nyina awa ha wo betimi apa no aba be hwabia eno so anya sam ketokra in fact ensem no doso but mame mfamusia ensem no doso mame mfamusia na China minim se moye videos no enwa dwuma wi a wo a wo gira page no so bia me pacho se page no fama me mo a mo gira so no mo nse page no fama me na menya dwuma wi Raf hadwene unim se ene danso akwa bia yi Liverpool supporters Julia ene nsentropfo nyina ne ayi in fact Sky for crowd here omo kwakọ mounto ayi ye fa de say omo station obi o Liverpool headquarters o sa na dwere beto dwa se omo wie mo Sky say do no enti but China jira ya man tracken fan ko re tracken enti omo jira wa che na Sky reporter no 87.9 kan it play na kan si what che almost 20 minutes here me and o the microphone tisa rafa woman TV3 microphone no oil report obi abayo say ya na brofo da so pa entienu abia and akwan say so finally we can confirm that Moises Caicedo has reported to Liverpool's headquarters and he's in the car about to get down obi abayo say no akwa bi badane ka Liverpool o be dan Liverpool voka China me yanko me pacho mo my Facebook page so brother he enti wey Sky for reporter no mo ye abrante Crawley Town for one mo striker bi Nsem pi China me yanko and we see from to see from you no be say say nya mo Sky say do pay na unim say at the time na I was say Sadio Man ni nua no say ni agent no at the time abusia akwani see from no that's all Sky for omo Facebook live na no mo yem omo yaka say wabedru no sisi na de kosoro sa no si wie na nyo no atemdie wo post na omo delete every okro omo delete post no kra enti wey aya de si ye na drama akoso no me hu bi damenya sure sa drama we have ebi asibiem say be a player now some big players kra na nya drama say na Moises Caicedo yes back at 1k mumaguso na enya sam keto akra na mpesa kam bobo voice ribi mamo but China fa bi room ewo PG omo training ho PG training abusia omo ye training under closed doors na baby a camera na teta raf twa training no closed doors o omo so mo bi anwura because players na omo yi omo free team num so omo nkonche no omo nyina anya part of the training kwabra ana obi akwata hodin ana okura ne phone na o twa kakra kati China video no start a bo sa dadie bi kura si screen anim kakra video no start a dadie no ana screen anim kakra no na obi atwa ade amaye enti raf no kosam ne se killing papelo team uram wo PG omo team no mo de ye training abotra game na onka ho
Neymar enka ho, Marco Verratti enka ho, Leandro Paredes enka ho, Hugo Ekitike oye training ba coach na ka je Hugo ba bia duru de jesi de osom no enso esi entatefo monjoni on Facebook Akoma 87.9 FM on Facebook see na yene mo enya djuma na ewa ene me keka ne ma bia bom abusia me keka ne ma bia bom etomu pa me de interview bi abebrem game park mame enchia opinion din enso ede good fellow yes good fellow or the marketing and brands manager at the game park ya hwere ni mo studios into rura ha abusia ya maka ko fasa interview no enso ede abrawa enya se so dem mo kai especially nipa mo jira Facebook page no so no nyame aduma 540 abusia panyi ebe draw star 439 hash star 439 hash star 439 hash na wadi sika enso ewa enya se keto abusia panyi sabe champo yan komra Pepe Suarez money adwuma abrante ekodisi ewo form kaka sama ka cha mo se so fifre etede no Rafa minute so na yam ya pa bi ma de kro ntem tumi minute so no debio enyoma ma ya pa edura ma topa ezeka ai anti bi temi a eze mo reimburse me kra but wo ho beto abusu mi minimum de ha me papa na mi ntumi minute so be de ma me fufu Richard Pepe Suarez yes 1.1k and often see you Rich, thank you very much. A big welcome to you, Honorable Sammy Tuga. Open you your former assemblyman Crowfrom, yes, Ashtown Crowfrom, boss. Minister USA is Walandi Ewo Kumasakra and Ra. The Namias is what do I be doing? A big welcome to you, Name Amon Hobanshaw, so I do so console. On Sanfa Nkudu. Yatrasi, live on Akoma 87.9 FM. Abono na ya pa won sema dunai. Sarafa kwaba 87.9 Kumasi. Nyame adom kakra. Ehu a. Orana so hoye. Ebusia osro hini na daroma. The boys will be in action today. Ahmoden wo. Ene EPL no shase. Games ne bi baso ene. Tina Saturday, Sunday. Afi o hwe La Liga numu a eno so games ne bi baso yenwram yenhwe games ne kakra baby a person odu oni fa yenhwe kakra nsana yabakai se ene kanewu segment no ye de ba sembe ne da wakoma so mese nokre ne kan din obi a wo ka nokre no eno nti kanewu asem ne da on kan se de sitie no insult ne mom kanewu Kate efale ne nomination ne waka asem bi o se Ghana football baby a eda no ho pepepe na yese da se fans na ono ne hands no ede sa hands no ye be hwe na fe yewram ede kanu no abram but for now dey yankwa ma ne kaka seraf mamema sema dumienu mamintio games ben na wo hwe ni afi other stories and the games ni show issues because and there's drama late night drama Liverpool 87.9 any Chelsea concerning Caicedo quite fascinating. In fact, I sorry Liverpool agrees a deal with 110 before the Grand Group has an inquiry now Mokoye. So how possible? Yes, but it tells you when they found out that you were not serious. Yes, I mean Chelsea. Yes. My cat was a Chelsea. If there's a particular deal at Chelsea, actually say, in fact, whether say a transfer strategy, whether say a new approach and on transfer, it was disastrous. Not encourage. But Liverpool prove say, you see, we are player. Within the scheme of things, we show new man who say we are a player. Nana Caicedo ne Lavia ne for more comparison it was not sure. No, but see for me competition. And but see Liverpool are there omo you know. No, I don't mean say whether it was out of desperation. Or a particular department of Liverpool, Ayabiana Steve Kanwa Sempa, has been their midfield and the fact that they are not replacing departed players. Enter better replacement because when it's about Liverpool and Nimwa a potent, so Liverpool nya engine to function. Now
distribution no aggression the way the club person or the ball no you know very well the pressing game no person ball all out all defending that approach say onya the right midfielder Liverpool once again ebe forced to reckon with it and so club identify a player for me I dey back one manager so we identify a player say we fit perfectly into a scheme of things sa kokwasa asempe me call me ba but just the only complacent because looks like that boy now expressing interest say bi ase onya Chelsea obebontin there was this lackadaisical attitude I say yempe bi and many J one Liverpool in fact me sorry even though na shocking no I felt said this is where a perfect lesson to Chelsea any sa lackadaisical approach or the course our transfer we hono and see what's the whole year comparison apart from the fact that I mean Tyler Enya a bit of injury kakra no what compare statistics na appearances interceptions tackles clearances passes ni nyina no oye way ahead of Romeo Lavia and Tyler Adams enti sa open within ne attributes are Nioma obetumi aye with the ball the transitional play the defending the aggression the passing game kwanya ofa ni smartness and intelligence on the ball kwanya obefa so what the ball basa ade na wo hu Kante hu no he has a lot of attributes and so adentina akwana so in fact na if Chelsea call 100 and Chelsea 100 ain't mean to boy no but not Chelsea in person be meet this particular transfer and for me that particular attitude now and me ya say boy non am Liverpool effort no Angel the effort as say still now Liverpool now yeah I mean I can imagine say typical to say be a typical black African be a oh you wa na Chelsea now a certain affection for club no ni dream ne say bia person obo club na wo se wo penen keka no ho yeah agreed and no na and no so na maybe how I be balance your professionalism as a player to your wishes and desires no at times it can create a bit of confusion but and no na club at me criticize the clubs club at me extra class say you are overpaying no there unethical or so kwase ankwa na nsisa na adwene or you so kwase sorry when you so kwase but now a person what say unethical say modern day football obi outpay for a particular player now once at times so when you careful wow wet it comes back